Oh, praise the Lord. Ɔdɔfoɔ ɛnnɛ nso mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so megye di sɛ wo ho yɛ wɔ Awurade mu. Sanɔpa yi nso ɛyɛ adeɛ a bi a woapɔ mu ɛnyɛ wo ho mfa wo a mebɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛsra ayaresa ɛde ma wo sɛ ma wo ho nyɛ wo den ɛna anɔpa yi. Sɛ honam afam o, sɛ honhom afam nso na waboto a Onyame nkronkron ɔmbɛhyɛ wo ma no nhyɛ wo den. Ma wo home ne so na gyina ma Awurade wogye a ka sɛ amen, amen, amen. Bible ma yɛte aseɛ sɛ aso wahaw anaa wo kɔn mu bu Yesu se bra no bɛma wo ahomegyeɛ. Ɛnnɛ nso so yɛbɛfa yɛkenka nsɛm afi Korintofoɔ ma ɛdi kan ɛti 10 nkyekyɛmu 8 kɔsi 12. Na ɛfi nkyekyɛmu 1 ɛde bɛdu 7 no na Paul ɛtwe Korinto asafo no adwene gyina nneɛma bi esii ɛwɔ yɛ nananom Israelfoɔ akwantu ɔmo fi Misraim de kɔ Canaan asase so no. Bebree na ɛpa aba wɔ kwan so. Bebree na ɛbɛyɛ abosomsomfoɔ de nsanom ne abrabɔ basabasabasa ɛyɛ akyiwadeɛ ma Awurade. Nanso Onyankopɔn ɔsɛ ɔyɛ Nyame ninkunfo. Ɛno nti atwa sɛ yɛhu sɛ ɔno nko na yɛsom no. Saa nkurɔfoɔ yi ɔmo de saa ɛma bebree na wuwu wɔ srɛ no so basabasa. Ebi koraa wɔwɔ keka ɔmo ne adeɛ. Na ɛno na Paul ɛka kyerɛ yɛn efi nkyekyɛmu 8 no sɛ ɛma momfa mo ho ɛmfrafra adwamammɔ mu ɛne nneɛma bi a saa nkurɔfoɔ yi ɛyɛɛyɛ a Onyankopɔn kum mpem 23 nipa mpem 23 da koro. Ɔse momma yɛnsɔ Kristo Yesu ɛnhwɛ sɛdeɛ ɔmu bi ɛsɔ Onyankopɔn hwɛeɛ no a wɔbɛkeka wɔn no. Ɛma yɛnwiinwii ɔmu bebree nwiinwii mpo nwiinwii atia Onyankopɔn. So Onyankopɔn soma owuobɔfoɔ ɛma ne bɛkunkum wɔn. Adɔfo nom adom na Kristo Onyankopɔn nam Kristo so de adom yɛ no ɛsom bo dodo a ɛnsɛ sɛ yɛtiatia so. Na saa nneɛma nyinaa esisiiɛ sɛ ɛbɛyɛ nhwɛso pa ɛde ama yɛ. Ɛsɛ yɛn Nyankopɔn ɔwɔ n'akyiwadeɛ ɛno ne bɔne. Ɛno nti nkurɔfoɔ yi ɔwɔ ɛkeka ɔmo na Bible kyerɛ yɛn sɛ ɔmo bebree nara ɔmo ntumi ɛngyina ɛnkɔsi awieɛ. Na nnɛ me ne wo a yɛyɛ akyirima yi yɛyɛ wiase deɛ mu ayɛ sum ankasa. Ɛno nti sɛ yɛampɛ Onyankopɔn a ɔyɛ hann n'akyiri kwan di a na kyerɛ sɛ sum no mu a na ɛno nso no de yɛkɔɔ sɛyɛ mu. Ɛno nti nea ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no nhwɛ ne yie na wanhwe ase. Na Bible sɛ nsɔhwɛ bi ani hɔ nkyekyɛmu 12 no sɛ nsɔhwɛ bi ani hɔ ɛba yɛ abrabɔ mu a ebinom ɛmfɛɛ mu da. Na Onyankopɔn yɛ nokwafoɔ sɛ nsɔhwɛ ɔhaw amanneɛ bi a ɛbɛba yɛ akwan mu no obie kwan ɛde to ho ɔma ne mboro yɛn so. Ɛno nti obi biara a obetumi egyina akɔ awieɛ no Onyankopɔn ɛbɔ n'aba so. Na Nyame bɛbie kwan de ato baabi akwan da ma yɛfi mbɛpie. Ɛno nti nea wofɛ mu sesia no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛkum ɛna ɛnyɛ adeɛ a ɛboro wo so. Nti sɛ ɛte saa adeɛ a na kyerɛ sɛ Onyankopɔn wabu wɔ nokwafoɔ sɛdeɛ ɛteɛ bia wobɛtumi afɛ mu. Na sɛdeɛ wawo nim ne yɛntumi mfa yɛn ahoɔden ɛmfa nsɔhwɛ bi yɛ mu gye Onyankopɔn nkronkron ahoɔden. Ɛno nti ɛbɔ mpae sɛ Nyame nkronkron ɔnhyɛ yɛn ma na yɛntumi ngyina di nkonim. Ebia na yɛ w'awareɛ mu nsɛm, ebia na yɛ sikasɛm, ebia na yɛ wo mma ho nsɛm, ebia na yɛ adwumasɛm, ebia na afoforɔ koraa ebu w'animtiaeɛ na ɔmo tietia wo so. So ne nyinaa mu no Onyankopɔn ani wɔ wo so. Onyankopɔn sɛ nsɔhwɛ bi a ɛbɛba wo so no ɔmma ne mboro wo so, bɛbie kwan ato ho. Nti gyina pinti wɔ Awurade mu san sɛ nsɔhwɛ no a wonam mu no Onyankopɔn sɛ ɛmmoro wo so. Wɔakyerɛ sɛ Onyame bu wɔ nokwafoɔ. Obu wɔ nokwafoɔ. Ɛno nti hyɛ wo ho den na ma wo home ne so na wetumi ahyɛ afoforɔ nso den. Onyankopɔn ɔyɛ yɛn adom saa
nya yɛ nkuranhyɛfoɔ yɛde asomdwoe abrɛ nipa yɛ ɔsɛmpɛkani adwuma ɛberɛ a wokyɛ saa asɛm yi na woma yɛ kokromoti egyina hɔ na sɛ won subscribe nso subscribe na bɔdɔn no so na bere bia yɛde video bia bɛto yɛn channel yi so yi wobɛte yɛn ka onyame nhyɛ bebree so aba ɛwɔ da yi mu na Yesu ama na yɛbɛhyia ɔkyena nso wɔ line so bye bye.